Odofo na ohene ne ohema me ma kwaba adeba di Adom Nkuranhyensem e Adom TV so me amegina ha me di dwumade ho chia me otime fra me ni tekotego maje so awodo ana ya onua ana ya akro enempo ya wode hye ene dey enema bi ha ya yo a ema yedi awerho empo ema empo yenya na gie na ya bide ebi na mede bra wo ade we nipa bebre tayo ebia na wo ye bibia ankoye. When you blame other people and your situations for things you can't control, you sit in misery. When you blame others, the bia na abrabo na ankoye na efiri obi and abrabo na ankoye na efiri circumstance we na me de ensuo ntomi bro no so na me de bia na owi abo masa ase so na me de bia na obema bia mekọ ware no ada ni pe bia me na ma mre ade bia mekọ ye na ankoye abrabo e bia mete no ha enyuno do ntimedua de ma. Oh, I wish somebody will understand how much I need them. Obia mi hiane so babo bibia o moame obi na aye na say my lonely. Same way I catch ye ho no emma sabe idi awreho emempo ase abrabo no enkoye aden obi na ayomie aden obi na ayomie be ma minute na won no me oba minute no ona ma me were aho hwe. You can control only one person in this world. Oni papa ko pe na wa betima hye no so eye wo ankasa sasam to wa kwan ben so na befa so adwene asam no ho ehu hia pa asam de beba onipa ne te no onya ne a wo pe abrebiara na adwene a esa wo dwene no enyina ne a ato wo no so esa wo dwene opposite of what they ato wo no ane awodo say so part of for she won sase so ema enobaya ma sase no na gina so be jase ye na me de masase we enobaya mam masase we de medua de mfi asase na ogina so nya no pe na asase ogina so eno nkyere se we ware obi na wanhwe we ye kyese we gya no se motrase na munyina munya hwehunu ehwe bibi wantie wo a na wankasa wa hye wo nkran se me de me de safata madwene adwene pa na me mma se nipa no esubane enhye me so enkame enhye ensama adwene. Change your self language. Me ma obi abrabo enhye me so me ma ni obi ye enkyere me ni amadwene mia mefa kwa mefa so adwene mabrabo ho na mabrabo ayeye empo se abrabo a mebu na enyunu a se me ka bibi e ka me ho hye empo me nsa ase so emfu nobaya se me sa me nsa ase sempo wa ya me to na montuo no wontem ase a enye ono enye me ona sabi wo sua ade anyanti ase maame kwan ba so na mefa me ma na atem ase wo ya na me ne boko e bia won nome a enye me na mayo me de me ya mafa mo de na betima ya abedom ye na jan se ene won nome ye ene enkoyie ene ai se yo sa adwendwen no ene me modi awerho na empo unya ne gie apotoka yaka bibi e na assertiveness. Accept the fact that you are playing a role in what is happening to you. Jitu musa woso ye bibi e ma de ekoso no ba nya antimi sakra mu no jamu untimi nya enkasa nsuo nya to jamu na mo nsuo to a bo ho ban sense ye nsuo baba o e na nsuo ba same no ma wonti den no ma nsuo ba se no yi fi nsuo no so e na empo se wo dwendwen se obi be ni yi ama wo no obi ni obebo awo boafo ni bebe ise wankasa ene be kwa sori mpredu abompa mpredu so amfa won sa anye bibia ntona montu nyame onsi fom bebo baba ye bo e wo na bebo aho enti gya se wo bo nkofo so bo na wo bo nyama ato wo no so bo ne bisa ho se e de na metimi ayo na ma sori free pempenso abomu yi akom pempenso foforo menua abrabo obi amma meje obi enyina ba se benye yedie wa meka ho se nye yie ananya ma wo so beka ho se betumpon enti emmo obi sobo na emmo wa ho sobo na emmo de ato wo no sobo na emmo gina mu na sori free mu na kakasa pa wa dwe poso na obeyi onyame nhirao onyame nka ho twida mpona ma nyansa obetimi ehunu ne atosin atoba abrabo mu
na wapɛ ho aka de ede bubra aha na meja wo idin ya mjeso ni tekotego be kan maka ne sen oni twedi ampo nyame ntina na o ma ho ban wo kyena so ebesa hia